Chief Asenso. Chief is now the man Honorable Gesado. Honorable Gesado, a former member of Parliament. Manso Nkwanta constituency. Honorable Sir Obaya Ukraine said 500 Ghana cedis, 5 million. Yeva and Suna and Tuabusia. Mama young Honorable Gesado, no way out there. I feel it's not the man of Penia Kosiapia. Penia Kosiapia. Chief Honorable also by Ukraine 7,500 cedis. Na Mate Adase Dada. Maje Adase Dada. Mumba Yam Prenoi. Abasi Yano Abeme. Na Abaje or receipt no. I pay CAC, a sorry old Bantima. Omona, Honorable Asenso, Omokasei. Omokrom 700 Ghana cedis. Uma Yam Prenoi. Chief Asenso Doroma. For was a firm Mekaka. Near a Dinka, Deputy CEO. Call Health Authority. What do you mean? You put your building. BBT want to me, I'm Mother. So, say our train and Kudra, Nemako, and our train and Kudra, Nemako. And see on the motor, no creating a Makomako and two, and I feel in Sio Brescio, and also Makomako at Juno, and your boxes to know or the Abba, Tian Fama, the Fama. And the Deputy CEO, Yapokia Baby, I'll say more to 10, and I ensure at you know, on the amount. I say, I do opium so. He was a car opium and I'll be one. Health insurance chief executive. I say, Okra and 1,000 Ghana cedis. I'll pay a 2 emergency that say, Mama, Yamona, or why are here? I don't know what I'm doing. That's I was here and I feel CSC Bantam, I want to take on this city.
Sabi a practical software our amanfro. Afraid of do Ababetia Honorable Asenso. Mr. VVIP. Obi Eja ni Japadia bi e wo soro ho. Abedi mi ho. VVIP. Baby a president ba motra no. Obi Eja Japadia we ja ni ho. E se di pa no be na Japadia na. Monka se ko baby a awaja manso ogoro e ho. We madaroma nananum aba bedura. Ye de e mama omo na madaroma e na ye mamu so to aso de pese. Awaderoma na etie won asema wode eba awobedwum eho. Asama na no ebe no Bantima Methodist also the 1986 group Obalusi Omosebiti and Omobai almost 200 Ghana cedis and ensure Katino Eju and a couple to me and said one no. Oh my employment why are there? Let the partner not of no more also. Sabi mama na him ada edi mo bi etie na na jabe ma hini edi no etie na him even. Yo, well, yeah, Nadano, she has formed, but she has Asenso Boakye. They are toiling. Debra, but you are not many men. Now, this year, we can answer the man, or they don't feel my garden, or not in your Jinaha, or some bar, or Daroma. Men Camprono, Nabado, no Camprono. See, or Daroma, let Camprono. Yo, never Asenso Boakye, so Pediaruti, which you need. And you don't free Megabe, the man mind him. On not to pursue my start brain in the mind to prep for Yajina Hay. Nada, the man there, Yabo Bashia, Jay Moon, then one year the other man. Pama makes one tears, so what the wet here. I can't. That's so. I am not paying for us. What would also we in now? That way, the before first West here, I was also share no yet. Now, what to be you? Sabre or 2 9 4 9. Say, imagine an name. Then you can over Yamano, or may you may need and may I drop the maximum a unit to her. On so many drum about that time. What's it? I'm when you know it. I said, oh my dear, anyone if she. Yo, you're Asenso Boakye. Your mama said, "Don't worry." Another young fancy, I bring you. Pattern you do. Mama, hope you are very friend. Welcome, my friend. Nana, you know me. You could have doko. Can't go to create bako, Fanta bako, malt bako, Hennikens bako. You could say, you brought Jensa. 9. Every year, and now say you're flying and feeling by it. And I want to say, your prayers now prepare to them from Mao, no profit, Yama, will be a good form. I catch and say, oh, my milk, the more country in the month of the Papansana. Finally, dear, you point to a beer, the copy, when I am one of the back of my it's a little bit now, or then who frame my job, don't mind your man, then pursue of the 2 million. That was them. And so, if I'm not drop every year, don't mind for him, and me. My mouth was so coming. Today, by ya, that was Asenso, the frame my job, or then what can, as the other say, and family, a chain of the womb. The Bajanti, that's a yard. Yadana Mase Sabre, Fidase, Marshall Gani, Dr. Frisian, or no, what you have, or Machia, Nana, Dr. Nana, and you, a free, or no, and you have what chairman of Papa. Akufo Asenso, and the other was a person, Pacha, what I would obviously Madu Asante, Minana, Uchushebo. Jabe mine wani o mame ana sabre o mo kasai me kasai ne dabe ne panyimfo ana dwatoa ana ofan o migina me nsa bokum so amoboa se na jabe mine o mame adoyi ebetimi atodwai yedi kan okupa won sam snap no
je chenkesa nsempo ama pantu afe opofo honorable sika otio shebo na adwabe man ne wane wo maame ade tachie nie titiska no medium akọ enum 5 million that's yeburu that's yadan nanan mase snap no be ko ba bia table no no na yade atudwa na ayefe nananom yadamase pi ka mun kan cheru ase nase pacho de di kai honorable opofo Boakye Asenso aya Dr. Brown, the Dr. Brown, Joe Shop Construction. We hear Prime Papa, who was here, we are a member of East Legon Executive Fitness Club. We buy a 20 million, 2,000 Ghana cedis. After Pachon, a performance and so Pachon, the chairman of the Ghana Azam Bank, Mr. Boakye Jamfi Homeboy. Yana na nomo cha wana ndani kwa ne mapema aliyera Boakye Jamfi Ghana Azam Bank chairman wana sabre wakuta dedika ensio adiono kant kokuno so adiono fe Azam Bank chairman Boakye Jamfi the heartman eba the secretary aya 10 million thousand Ghana cedis After a year, Asantina Abamos Paiba Papa, a year engineer Nana Atapoku Ajamai, Yana Pasajama, Yama for the Crancy, who come the Babama engineer Nana Tapoku Ajamai, Papaya Kutan in some 10 million thousand Ghana of Ensuso, Ebio, Apofo, Madu Kane, Mampagni, His Excellency John Ejakumko, Neha. Oma otumfo kwa basa ne mawra hene ana bi adoye baye nana baya aya 20 million 2,000 Ghana cedis from the former president Apejafie this year John Ejakumko Mr. Kwame Abebese enso wo Azam Bank wono na sabre waka say Dama Kwame Abebese was 10 million thousand Ghana cedis After kwasi side for me, Akofo Asenso kwasi side for me. One so buy for your man for 20 million 2,000 Ghana. After the one and the only Paul Prempe America was say Akofo Asenso na dey na no. The central no should be one to discuss 2,000 Ghana. Aya 20 million. Sabre Santia Atri aya Akofo Boakye Asenso. Papa, if you for one should that big a today, Sabian to compliment one and test us who are the Japan. But when you lost your to the man in the senti, Papa, if you for when in Abachi, Ababella, Engineer, Yapo, 2-4, I'm saying the Bama said what we are, and then lawyer of being full of Puni, Bafo, a day for such a Chiapa, Bafo and Taiwan, no, my no, you're the Atuja. Yeah, give us a sort of my first family. Oko Mampenya Tsaya presidency yawo group be a friend Tuesday group na anopamone wana na wa omunye woni anom eno bibia na honorable Kofi Amankwa menno sa Tuesday group yi ono na dano o se sabi omo si no tia no sa da abere watia na watweda ina omukro mo sem 5,000 Ghana cedis tete hono pole 50 million me friends so na enka ebusia mama yam print the group no why there so let us so free woman organizer I am pro Rachel I am bono organizer I am bono region of I am goalkeeper Odum afei kotopa Odum afei na ya papa swatu ha ya mano akwaba aya Mrs. Ama Obeku Amponsa aya woman organizer Mrs. Ama Obeku Amponsa nimi abema na sapre honorable ya ni abira want pente kwa want the strani jane maame kwan awo sapre ya ohia ne maame ne na futuo na retre na waja no hokwe na nyina mo accident era say ya ne maame beka no okakire aye ni mi aba Mrs. Obeku Amponsa
ama ọbẹ̀kúwa mpọ̀nsá sẹ́díẹ̀ ọ̀kasẹ́niẹ̀ wọ́sẹ̀sẹ̀ sábẹ̀ adé ẹ̀tọ́ ní nua bẹ́ẹ̀ ni a wọ́n nyà mọ́ ọ̀nù nkú ẹ̀yìn fisẹ̀ adé ẹ̀tọ́ wọ́n ní àwọn ntìmí ni wọ́n ti so àwọn ntìmí mpam ẹnu tí wọ́n bá yẹ àwọn kura ní nsẹ́m mílíọ̀nù mako enum mẹtẹ 5 million ẹ̀nẹ́ sika 500 Ghana cedis ẹ̀nsì ní so náà fẹ́ wọ́n fọ́n tó ọ̀yọ́ yàmẹ́ yẹ àdúró náà dùn sí sọ́ọ̀tẹ̀ yẹ tuntun mpata yẹ ẹ̀dí sika yẹ bíà ọ̀dì ayẹ ẹnu tí wọ́n na yẹ Bantama market Bantama jọmọ fọ àti àwọn ọmọ ayẹ ẹdọọsọ efiri ọ̀nà ọ̀pẹ yìí wọ́n mọ̀ ntọ́wọ́ deɛ wọ́n mu sị wọ́n bí bá náà sị wọ́n bẹ̀tẹ̀ akọ̀nwa yìí so a yẹn nyẹ kwan bọ́ ní ẹ̀dí ẹ̀ní ẹ̀mẹ́ si hɔ wọ́n si wọ́n ayẹ fakọ wọ́n si wọ́n ayẹ fakọ nanso yẹn mpapa deɛ na dawuro ma náà mpa ìbọn ti yẹn ní Ghana yẹ kọ́ yẹn nyẹ bẹ̀ẹ̀bi ẹtọ́ yẹn nneɛma ẹnu ti sẹ na wọ́n kàn Bantama jọmọfoɔ wọ́n mu ntumi náà wọ́n mu ti ẹnfama no efiri wọ́n mu ti ɛna yɛn ne wɔn mu tu sa anɔpɛ yɛ wɔ ha ɔmanpanin ba ne wɔn wɔ ha bɔyisi ba ne wɔn wɔ ha ne nyinaa wɔn di mu akɔtene wɔn gya wɔn nneɛma abɛtena ha na ne nyinaa mu no wɔn ntumi nkasɛ awɔtete nsɛm yabɛka bi akyerɛ yɛn papa afutuo yɛde ama no yabɔ mpa yɛde ata n'akyi yɛsan da ne yɛti ama no yɛyɛ bia ɛyɛ sikasɛm ɛno nti ɛyɛ Bantama adwomfoɔ wɔn kura wɔn nsuo vote adaka mako abiasa papa deɛ na ho yɛ ba no de asɛfo wɔ mo fisisuo ɛna yɛde ma akwaba ne nyinaa mo ne yɛ ntumi nyaawo ɛnkase yɛde nsuo abrɛw yɛyɛ bia yɛ sikasɛm ɛyɛ Bantama adwomfoɔ ɛmɛyi madawuruma kanyɛ san kɛde sika ne kɔtua school fees ɛnɛ yɛtumi nya bi ne bɔ nsa million mako nom mekyerɛ 5 million sɛdeɛ Bantama adwomfoɔ ɛmaa wɔn kasa ɛde kyerɛ wɔn papa ni yɛsi ɛmɔ wakɔ aba awurade wɔn nsira ɛyi dani duro so a yɛn nane yɛ ti fam ma wo biribi a wohia wɔ dwom bi apapa ma yɛ asɔte yɛbɛyɛ dama wo yɛn na wase ɛmɔ wakɔ aba chief Asenso ɔda nom afɔ so fɛn mi kakra wadeɛ nyinaa mama +2 ɔde nsuo ɛnaka mako wɔ ha nsuo ɛnaka mako 100 ɛna mama sɛ yɛmfa mmerɛ wo +2 sɛ yɛmfa mmerɛ wo na ɛfɛdi aberɛwatia na wɔtwe dɛ ate ada ase dada bia wɔ yɛbɛsrɛ protocolfoɔ no bɛfa mfiri ɛnkɔ ɛyɛ Mr. Supreme +2 Justice ɛne yɛboa Supreme Court judge de wɔno ɛna ɛde nsuo baayɛ yɛde kan kwasi ɔsɛe fori anabo matɔ waade nyinaa bɛma kwasi ɔsɛe fori okutane nsa 20 million 2,000 Ghana cedis nyame nhyira bɛma kwasi ɔsɛe fori ebi Samuel Adu ɛne ne namofoɔ ɛna ɛkasa kyerɛ wei Samuel Adu ɔkɔfoɔ Asenso Boakye wɔsɛ ne deɛ wɔm 20 million 2,000 Ghana cedis sabre ɛne deɛ ɔbasɛ akwan so nananom adubi adehyia nananom akyɛ nkoda wɔbɛta ma so nomati adɔyɛ yi ɛyɛ Bantama happy friends for na ɛne bo ɛkasa yi ɔmo nniam aprɛkopɛ ɛne nana dada ba afie kya yi akwan Boakye ɔmo nnia no adɔyɛ yi dɔpapa no aduru ha wɔkyea ɔyɛ CEO ɛwɔ Hefra nti ɛyɛ under Health Insurance Authority Dr. Bano ɛna wɔdu ha ɔkyea no yama Dr. Bano akwaba yama Dr. Kwasi Chenso akwaba na migu so ɛka happy friends ɔmo adɔyɛ ɔmo ɛyi ɔmo kuta wɔn nsɛm te sika no medium mako aduonu 20 million na deɛ wɔka ne 2,000 Ghana cedis afei ekuo no namfo no pii ɛwɔ amanane America ɛne mmeammea pii nipa mako enum a ɔwɔ hɔ no nso ɛsi deɛ ɔmo nyinaa ɔmo san de sika 20 million atakyɛ nti happy friends for sika no ɛyɛ 40 million 4,000 Ghana cedis happy nyame nhyia mo pii yɛda mo ase patɔ yɛdu honorable Samuel Yaw abisɛ hɔ my uncle former Minister of Works and Housing
Honorable Samuel Yao Adusai. One of the Bantama, near Bajan said this one crow, Unia Prepare of Asenso. Obaya, a medium young son, 3 million, Yami in Shanipi. Aquaria, I don't know, Aquaria, the other way, Mamma say. Bantama noble ladies. Omo Adruha Achia. That a bad future who don't know Bantama noble ladies. Adruha Omo Achia. Before the other way, I'm from them and India Panso. Okofo Asenso Honorable Boakye Yadomobram with the Abbey Quantan, and here I went to the Chama Bermano when I would be a question. Phantom for another watching produce for Sadia Bantama some metro. When you know, Kaka one Sansi, woman no Cassani. Bantama Assembly members, almost so at home. After Bantama Youth Committee, woman at home. Your cross checking young one Samsika. Titiscano, Pole, 20 million, 2,000 Ghana from Bantama, Sub Metro. May God richly bless you. God richly bless you all. Mepacha Honorable Akofo Asenso Boakye Nimdiani Ahogase Rampacho Madam Matiene Madu Subi Mrasebe de Fiemu Honorable Eugene Yabwachenki Waya Asenia don't tell this young grandson for Kofana with Tastama Santamai Genya Cheponia Pudona of the Dawase who feed them passing baby of Masama Timuda Panana with friend to our friend from Mufi Fantina Gomase Connected Katis and Anamo Basa Asenfo when the Tastama Santamai Honorable Eugene Yabwachenki, the Honorable Santi, one of the executives, and then the chairman of the Subin constituency, Wabaya, I had 10 million, Chamadusai, and you open the comfort and a million man in Anabaya, Obaya Sa Agoyi. Afe Matru, Bema, Emmanuel Abebio. Wani onia nana prempe wo propose prempa rubo du prokomu na okofo Asenso Boakye Yadomobram woni wo kasai omo ba ya edisano million ba kuma edu aduonu abiasa aduana aduonu 50 million from Emmanuel Abebio and nana prempe wo propose prempa obugu adupo ekomu 50 million ebadon koko those by insha sabe Patricia Abochehima ono wababetu Aboche ma Patricia, one I didn't want and I'm all wanted. I am also Poisson. Aseda Anemodia, Madame Zipi, said your Madama, Aja MPC, by come on, as if for Amina, Ewa, and I must say, I have one for Bagua, I Asenso Nadamasi. Now, Mary, make a mommy for win to us so, you are Asenso Tiha Amame. MPP, all Tafo constituency executives, Anna, Amuja, Ekasai. Sana Musino City, I know Eva. Arewa, I can't tell you, ne, na Wakida. Amuntimi, and Metana, and I am Indian Pop. Anya Biara, Obaton Su, and Yasum Ogo. Amuni Sicano, 500 Ghana cities, Garadano, I get 5 million. Nepato Jesum Awa. Asadano dia. Hallelujah. Yamo Aquaba. Sabre and Anama saying Otuva Anantine and Anama Baye. Almost so I am Wasta, almost Abeka Bibi Adia Tell. Madoroma, we tear you by the area Anamedin and Anamadian so Atwasodia. I Kwame Paul, one also a and even Tina Kwame Paul, what do you have? I say honorable Asenso and when I'm for was so wakola enono what the na ye bapre kope papa wada romantina nensa ekona na so wa mesi bibi anche woni ayokwa usua that is Kwame Paul say enjoy di papa wada ma o wontina wodidie na so ba ya ne die wo million makoma mienu
2 million. Said your Kwame Paul or Casa, and it's a papa, Nadia honorable. Amanesi Ebusia so any. Kwame Paul, O Papa Ura, or see what I see, a radin cell. Now, Madame, I need another serpent, so Messer Ama Hayadin, Adoya Mini, and a number of him for a queenie, Wamumo Dupa, or your sentiment to Tony, Yadin, I have for Kukudama, one more, and then, which I said, lawyer or painful opinion, but for a jail for such a job. Afon antane na doye na ye baba ye no wone na de na opon wia bema osai kwajo aye otumfo ma me sei ne omo ana aya dori temese omo haidi odomo akofo Asenso Boakye fonton fo mo me na wa mo na bafo anantane ne bafo sta kwajo na ma me sei ne adoye ana yache no ti madawro ma momwa e munka na yamfa na nom adoye tuja ye wie pa na ebresem no mato aso ma me pam chopi na nanom fontom fomfo yana na amache ba ehne yamwa ba yamanana amache ba ehne akwa yami enshanipi Chief Asenso Odaro, His Excellency Edward Boakye One Omampeni and Abaye. And so sitting in the morning, which is also my penny koya, Baba. Now I don't know what I buy on Yama America. And I think that you now about us. And Mr. Cliff Opoku and the Chief Odaro, His Excellency Edward Boakye, Ghana and the senior whole China memo. Uriano Asama Bio and Tawachi. Echi Yamwaba. Yamin sick. Yura Edward Yamin sick. Uncle, 1 hour of it. Amadama, Apofo, Asenso, Patrol, Tiamihao, the 2-4, Anantane, Oya lawyer, Abinfo, Queenie, Bafo, and Jenny Pusu Japa. One of Promantessa, no Pramfantifonia, there was a mega 2 men per moment. Sabre, the 2-4 Anantane, one year, nothing now. Apavia, Emma, Sapajo, Tumfama, and Sene, Omabaya, Wamukuta, Wamansam, Sika, a year 20 million, Idiom of Mapo, and you 20 million. Afe, a year, Oma, India, Omanana, Mabufi, Anonia, Piwa, 1 crime, Opsana, Nana, and no Alpha, Nana Mopa, Hanekano, Adaka Mienu. Ana ensio bela kwano adaka mapuma pon eye etu nasadia atiana alaji Karim Cruiser wanona Abdul Hay alaji Karim Cruiser wase wo gama 10 gram to sa wontimi fa area taso mi firi ma pa chips awuni no onyabo no da hye tefure alaji Karim Cruiser wane ana ntampa info ina aya sa adoye yada nanan master Alaji Karim Cruiser heavy. Chief Asenso Odaro, former chairman. Yeah, chairman, this is Kubawu constituency chairman. That also occurred the same 1 million. On the season at Tuabusia, emergency at Asen. But now the man and 10 years says see what the Mahifa, Dr. Philibano Ochia, Dr. Bayo occurred the same 500 Ghana cedis, 5 million. And see, then Dr. said, Manya Krasa Napa Dahina Etia, Otumfo Padalina, and those who are free of personal. Otumfo Padalina, but the fearless one as I went to watch here, Yamana Papa. Napa Dahina Yamokaba, but now the man Nanajua of Say Akoto, La Ose or Nigeria, Abuja, Chief Asenso for some men. I said, Papa, as some for Hina, owner the baby call, and some for Hina, the baby call, the Papa, no. Now, what do you mean? Na say apart from us when na mo made from what ofra buja do and waba nanso we mu na bem and say no mu do okra ne sem opepe pole edu 1000 Ghana cedis enti ya na da say mo ma yem pre do Baby papa wanti wo bia ya sese to fonya akopwa wo ma ne baby ntina emfa man ya try ya papa wanti anaje say honorable onini miamom wo mo se ya wode wo free trade ya ponya nkopɔ obaye sɛ
ne sɛ Bible sɛ na Sarah wo ma ɛde ma Abraham na kyerɛ sɛ yɛ bɛrima ne mmom na mma no ɛyɛ ɔmo dea Papa mo ati baabi a wɔ biara yɛn a wɔma yɛ baabi de eti atoɔ yɛtumi bɔ mpaeɛ yɛtumi dede hɔ yɛtumi so da yɛ pa no yɛyɛ ka ne sɛ Awurade wɔn pa ɔkyerɛ Abraham koko mu ɛmfa ma yɛ ɛna ne duru hɔ nso a na sɛ maa mee kɔ a yɛde ama adeɛ bɛba sɛ wɔtumfo Nyankopɔn bɛtie na wɔahyira no wɔde ma pa ɛna yɛgyina ha yi ayɛ Mr. Boakye house ɛno nti na yɛdi kan ahyira no no obi wɔ ha wɔsi dan a wɔmma wɔ bi baabi ma ɔmfa ne ti ɛnto Mr. Boakye house yɛte hɔ te sɛ fie no yɛnkasa yɛ papa ɛna yɛn no dea ɔtomfoɔ Nyankopɔn ɔnhyɛ honorable wɔne ne nnuanom nyinaa obi mma fie hɔ ma mɛtete yɛn wɔn tete sɛ abusua obi ho ka obi hɔ a wɔn ba bɛtia wɔn busa sɛ wɔn te sɛ ɛne yɛdi nkɔmɔ ɛno nti sɛ nyɛ nkyerɛ mu koraa na yɛkyerɛ mu a ka yɛn mpɛ sɛ obi bɛhunu sɛ yɛbaa ɛbɛhan dan ne wɔ fie hɔ na mmom wɔbɛhunu sɛ yɛne honorable yɛn nyinaa yɛyɛ abusua ɛbaako sɛ yɛbaayɛ a ɛyɛ Mr. Boakye fiefoɔ yɛsa bia yɛne honorable yɛn nyinaa yɛyɛ abusua baako yɛn nyinaa na yɛdi yɛ maame nnɛ yɛntumi nhyɛ mmaka bebrebe ne nyinaa mɛyɛw honorable ne ne nuanom ɛkɔm fi sɛ awerɛwɔ ne ka ɛyɛ aduane a anka wodi a wobɛnya yɛfoyadeɛ ɛno nti Mr. Boakye house yɛbaayɛ a yɛkura yɛn nsɛm million mako edu 10 million honorable when you near Busena, send your Mobusha, I want to papa feel one Cassania. 1 year, but you find your Pupaya, don't let someone transit Mobuka, million mako Mobusha, Mr. Boakye house, almost a month fancy and kind of stupid. Everybody, someone will be able to know now what you feel. Yada Massapa. The best chief Asenso and my first from you. Wa uko tema executive fan club. Omo ade esi Mr. Boakye and chief Asenso. And they were saying, you know, from 1,000 Ghana cedis, 10 million. Mama ena wama say. Santia ATI a former member of parliament. Manson Kwanta constituency. Honorable Joseph Albert Kwa, Prof Kwa. Manson Kwanta constituency. Former member of parliament. Honorable Joseph Albert Kwa, Prof Kwa. And what do her Ochiano? Jim Asenso, we know the man Asenso furniture. I won't cry. Na ose ono credit crow. Nti Asenso ni Asenso na chese adepa wo. Nti Asenso furniture and cry. So from 2,000 Ghana cedis, 20 million. Mama yam break Asenso no ade. Afa China Women's Organizer. Your kwakwa e man no the man MVP out China. Okra 300 Ghana cedis. Mama yam break no ade. Afa we know the man Bantama Unit Committee. Bantama Unit Committee. Oh yes sir. But now the man opening one Boakye amongst was party number 2. On day number 2 assembly member. Almost 900 Ghana cedis. Almost the C chief Asenso na ebe ato ebusia. Bantama Unit Committee muntie me. Monza no yabo na emza musi bibika muntie. Bantama Unit Committee ka on say no almost 500 Ghana cedis, 5 million. Almost ede ema chief Asenso. And after Bantama Sub Metro, so 500 Ghana cedis, 5 million. And assembly members are one more constituency more, almost also 1,000 Ghana cedis.